Yɛ Awurade nhyira wo. Daa wode bi ba nnɛ nanso Tweaduampɔn nam wo so de bi abrɛ yɛn paa a yɛrebɔ awura mu yie a sɛdeɛ wo wopagyaa ne baeɛ sɛ nsosoeɛ bi wɔ nkan tete ne nnɛ ntam a na ɛma mpanimfoɔ no nyini kyɛ na nnɛ yɛgu so di nnuane korɔ no ara banku no a wɔde ne yɛdi banku korɔ no ara deɛ ɛguo no hu no nyinaa yɛdi bi the same thing nanso still a yɛyɛ deɛ no deɛ ɛde mpatuwuo ne ɔyareɛ a ne din mu oduru ba nipa so na akwadaa koraa na sciatica ayɛ no na wotumi sɛ wɔbrɛ. Aseɛ Akwadaa koraa kyerɛ deɛ na sɛn? akɔto hospital yɛsɛ ne kidney nka atete ne yɛhunu wei nyinaa. Hoi heart. Yes, ɛbɔ yareɛ a ɛbɔ ka, yareɛ a ɛbɔ fie ne yɛbobɔ ne din nti wodi akyire pii a wo yere ho ntɔ no no na ɛsɛ wo fie a ɛgya adum ɛsɛ ohia aba fie. Their difference no ɛyɛ far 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 long. Different no wa papapapapa difference na ɛwɔ mu no. Yaw nka tete suban no deɛ yɛnti mfa ntoto nnɛ. Yɛn ara yɛn ani tua sɛ ɛda so wɔ hɔ o, ɛnsɛ yɛ. Da se yɛrekɔfa kɛkɛ no ho asoɔden na ɛde yareɛ abɛgu yɛn so na yɛbrɛ. Yaw nka tete m'ani firi adie no, mehunu sɛ me maame ka banku. Sompa FM. Na mahunu sɛ me maame akɔtwa bɔɔdeɛ ahaban na ɔde ahuahua gya na ayɛ bɛtɛɛ na wasiam saa ahaban no. Na ahaban no, ɔde banku no ato so na wabɔ no saa. Yɛtee mmɔle no kɔtoo ahaban no so, na mmɔle no yɛ fitaa. Bebeduru sɛ wobɛfiri ahaban mu bɛba no a, wɔatwiw mako a wobɛdi no, wobɛhwame ho na banku no yɛ green kakra. Atwe bɔɔdeɛ ahaban no mu nsuo akɔ banku no mu. N'ahoɔden. Na wamenemene. Na saa ahoɔden no na merebɛbu saa nyini na mebɛhunu sɛ, sɛɛ bɔɔdeɛ no ne n'ahaban no ankasa no, typhoid wɔ wo so a, ɛsa. Bɔɔde korɔ ne n'ahaban no ara, fever wɔ so a, ɛsa. Enti me nana no maa wɔ aduane. Adeɛ no a ɔde koraa aduane no, ɛsaa wɔ yareɛ mmienu wɔ nipadua no mu a ɛresa de ama woɔ. Nti wohuu sɛ woadidi deɛ, but woasa ho yadeɛ. Wei deɛ ɛnnɛ no yɛato yɛn nana deɛ no atwene sɛ ɛnnɛ yɛ bagyimi berɛ. Afei na maka banku no mebɛkɔ nwura mu akɔtwa bɔɔdeɛ ahaban. Na hɔhoɔ bɛsrɛ wo fie akɔyi bɔɔdeɛ ahaban abɛto plate so sɛ ɛnyɛ akɔnnɔ koraa. Nti n'akɔnnɔ mu no, buroni raba no a ɔde aduro na ɛhyɛeɛ na ɔde aba no, na yɛakyim no saa ara, na afei deɛ atwe aduro no a yɛde yɛɛ raba maa ne ho yɛɛ den no mu ahoɔdene because banku no ɛhye. Na atwe awura mu. Nti first yɛdiiɛ a, yɛkɔsaa yɛ typhoid, yɛkɔsaa yɛ malaria, seesei yɛdiiɛ a, yɛatɔ typhoid ne nua panyini wɔ aburokyire de no aba abɛka deɛ ɔwɔ Ghana no ho na wɔbɛtena yɛn nipadua no so. Nti wode wei kɔbu saa no maamenom abrɛ so a, Wobisa sɛ, Sɛn na nsesaeɛ no difference no bɛyɛ? Yɛ a yɛkɔ afuom a, borɔdeɛ ahaban koraa yɛtwa asɛ fam. Yɛpoto abɔ mu no wie a, yɛadengye agu so. Ne yɛawowɔ mu kakra, ampesie no Sompa gu so. FM. Ne nsuo no afa aseɛ na ɛkɔ na agya ampesie no wɔ ani. Yɛ a wodi saa ampesie no koraa wohu sɛ borɔdeɛ no ahaban no nko ara de taste foforɔ ayɛ dɛ abrɛ ampesie no. Wodi a wohu sɛ feeling no yɛ high. Ɛnnɛ, hwɛ yɛyɛ no sɛn? Ɛnnɛ wohu sɛ buroni kyɛnsee a ɔyɛ baa yi, wode ɔkyɛke nka ntene nnɛ a, Yɛde aduru ahyɛ dikadika kɔ yɛ ma wo colour bi ama wohu sɛ colour wei yɛ fɛ esi so yɛ hu sɛ first so ne nyinaa plain silver silver wine no colour biara ni ho yɛde sii so a sɛ bi white na sɛ deɛ ohunu na silver morovia kyɛnse ho ahoa ne atoto ne din saa plain na ano ayɛ aduane kama wo papa faafa kyɛnse na ne ti butu so mmienu na esisi hɔ na yɛde aduane agu mu ɛtɔ bɛ na ɔma kɔfa ayewa fɔm na na tetefoɔ yɛ ayewa deɛ no na ɛno na ɛyɛ ɔpapa aduane ne ne ti na yɛde aba yɛde nnɔteɛ na ɛyɛɛ saa ayewa no Ɛna yɛde ayɛ parade kama ɛwɔ tire round one wobɛhu sɛ yɛde me papa no ɔwɔ bi yɛde abɛsi owufoɔ nie nkwan nie wobie mu a yɛde yɛn nnɛteɛ no a ɛwɔ kuro yi mu no ɛna yɛde ayɛ yɛakɔ ho kamakama ama adeɛ no si hɔ no wohunu sɛ yes adeɛ na bɛrima ɛdidi mu yi ɔpammɔ bɛ sɛ ɔsa ayewa mu nkwan a ne nyansa ba nti wobɛ sɛ ɔpanyin no adidi wɔ ayewa no mu wankura ne yie a ɛkɔbɔ ama wanya asɛm ɛnɛ deɛ kyɛnse bi yɛde bɛba bɛsi ɛtumi twa kɛɛfoɔ a na adorɔ fish to na ɛda hɔ Yɛde aduane ato mu medi ada na ɛda so na hyehyehye na ɛtwe mu chemicals a wɔde yɛ nkyɛnse no na ɛtwe nti wobɛba no wo sɛ ade w'aduane ase nyinaa te nsuo na na ayɛ asɛm foforɔ. Yɛdeɛ kwan a yɛfa so didi no kɔte sɛ ɔhaw wei nyinaa de brɛ yɛ. Ɛnka tete no wote ki ɛyi spices spices na baako pɛ bi na ɛwɔ dini. Na aban a ɔwɔ so nso ma n'ani da hɔ wɔ ho. Yɛarestricte no. Nti wo first yɛka kyerɛ sɛ yɛde mɔnkɔ ato aduane mu a, wohu sɛ yɛde adeɛ bi aba. Maggi no wohu sɛ ɛyɛ kama, ɛda aduane mu, one pɛ, wo maame koraa tumi bu na ɔde half asie, na later ɔsan akɔfa half no abɛyɛ aduane. Ɛnnɛ deɛ saa ayi no nea abebɛyɛ a ɛnyɛ papa yi, yɛsan kyim bɛyɛ num gu nkwan baako mu. Wobɛkɔ na obi yɛ nko ɔsane no saa na wato apene na wapesa agu ho na wasane na wato apene obewie no spices nko a yadeɛ nko a na wɔsoa de akɔgu yafunu mu. Wotwam a nkwan no tumi frɛ wo sɛ aduane pa wɔ ha but wodi a na aka kyerɛ ma aka akyerɛ sɛ wobaa ha bɛyɛɛ dɛn? Ɛyɛ nnɛ deɛ yi. Ɛnnɛ deɛ yi no. Nka tete wo maame nsa ka ne mɔmɔne na wanya nkankom anaa wanya mmire anaa wanya saseɛ bi. Wo nso apotɔ saseɛ no tumm na mɔmɔne baako pɛ no da mu na atiri mu. Ne ayɛ dɛ ɔde saseɛ no kakra apetem nti yɛsa nkwan no ma wo a wonni nam, saseɛ no na ɛyɛ wo nam. Nti wobɔ Sompa nkwan no si FM. pampam sei a, mobɛwie na wakyɛ because wo nua bi yɛ smart a ɔde bɛfra nkwan no anom ne nyinaa wonnya bi nwe. Nti yɛboa ano tua no apampam na yɛyi ne turutu tenetene tɔ nsa bonkum na wotwa wo fufuo. Ahoɔden koraa ɛnɛ wɔ yi. Kan tete yɛn ara yɛkɔ forest kɔpere ne yɛapɛ nwa, ɔno adidi ahaban mu, wadi aduane a natural Awurade de maa no sɛ ɔnnie, enti wokɔfa saa aboa no ba fie na wodi a wohu sɛ ɛyɛ biribi ama nipadua no, ɛnnɛ deɛ yɛyɛn no fie. Ɛtumi gyaa na nkra te asi na wɔagya wɔn na na wɔawe nkra bini no ara na wɔakɔtɔ. Na wɔn ani agye na ade aba. Enti ahoɔden a wɔnya firi forest mu ne nea ne fie deɛ no rekɔ no nsɛ. Efie deɛ no koraa deɛ, yɛde chemicals bi afrɛfrɛ wɔn nua no sɛ ɔnyɛ kɛse na akɔtɔn a wanya boɔ. Nti hwɛ kwan a yɛfa so treat no ne ɔno ara repere sɛ ɔbɛnyini wɔ nwura mu no. Wohwɛ difference no a, deɛ ɛyɛ na ɔbɛfa nnuane pa de abrɛ wo nipadua no. Nti ya wei nyinaa bɛfrɛ system no mu ama adidie ayɛ ya, na adidie ayɛ yareɛ. Wonim sɛ nka wodidi anya ahoɔden ama nipadua no, but adidie no kɔtɔ yadeɛ de abrɛ wo. Wowɔ ɔsa ne yɛn ma wo cubes ahodoɔ di. Ɔsa yi so akyiwadeɛ no no, spices ahodoɔ ne yɛde yɛ nnuane na wodi. Ɛnɛ aduane a na nka ɛnka tete yɛyɛ no simple no, yɛ pɔlehye na menim how mpɛ so ɔmo yɛ no. Ɛnɛ obi tumi twi mako koraa na ɔde spices atwi mako nim. Asɛm ni o. Kɛnka tete sɛ woatwi mako, woapɛ gyeene ne n'ahaban no bi, wode ne nyinaa twitwim na atere mu kama, ɛnneɛ wopɛɛ koraa na wode baa wo mako wie a, woahu sɛ woredidi. Nanso nnɛ, pɛɛ no ara koraa ɛyɛ fruit no a na yɛkɔ a, abere gu ase a wosesa fam deɛ na woabɛdi no. Ɛnnɛ deɛ yɛte no saa na yɛde kamba de ahyɛ. Mango no yɛde kamba de ahyɛ. Nti woredi a, ahoɔden a anka dua no ara de ma no ma no duru ne berɛ sɛ yɛde brɛ onipa na asɔ onipa yadeɛ no, afei deɛ onipa no ara na akɔ akɔtɔ saa ahoɔden no de ama no, nti wodi a w'ahoɔden wɔ he? Okay. Nti yɛayɛ de si no, yɛreka akyerɛ onipa sɛ yɛnnim kwan a yɛfa so didi a yɛbɛnya ahotɔ. Na aniha ne akwadworɔ repira yɛn nnɛ ama yɛmpɛ sɛ yɛfa saa kwan no so didi. Ɛnnɛ yɛkɔ dwom bebree a yɛato nnɛ nkwa nsusuaa ntwaam. Ɛso ayɛ den ma Kwabena ne ɔkɔbɔ ampesie sɛ ɔbɛtɔ nsusuaa nko ara de nyaadoa afra, atwi de ne mɔmɔne atwim adɛnkyi ngo agu so na watwitwa gyeene agu ano anoa no koobi baako na ɔde adi. Daabi, saa aduane no nyɛ ne dɛ. De kyerɛ wɔkyekye, kyinkyim saa nneɛma no nyinaa gugu so na afei abɛsɛe ɛ, ɔtɔ, wohu sɛ watɔ ayi no yɛ, ayi no, nkwa nsusuaa no deɛ, nanso nneɛma a ɔde abɛfra no asɛe ahoɔden no a kwa nsusuaa no de ma nipadua no, mogya no a anka kwa nsusuaa no de bɛbrɛ wo no, kwa nsusuaa no anka ɛbɛtumi ama ɛwɔ a ɛwɔ wo so agyaeɛ no, wei deɛ wabɛfra mu asɛe no. Nti woredi deɛ, nkwa nsusuaa na ɛyɛ siw no deɛ, nanso ahoɔden no ayera. Aduane bɛsi gya so saa ara na emu ahoɔden nyinaa ayera. Yaw noa aduane kyɛ pii a nti na kosua koraa ɛno yɛ da ma no mee sɛ ɔpɛ ahoɔden pa a. Nni kwan sɛ ɔma aduane bi yɛ da si gya so saa. Wei deɛ nkwan susua na wanoa aben, wasan abɛpotɔ, wɔsan de kɔyɛ nkwan. Nkwan no nso sɛ ɛsi so ara nti wohu sɛ ahoɔden a ɛwɔ sɛ ɛba bɛboa nipadua no na yɛakum no. Sompa FM. Wayɛ nananom pɛɛ so, wɔde bi ayɛ nkwan no koraa awie, wobɛhu sɛ wɔde kakra agu nkwan no mu. Nti ɛben a, wobɛhu sɛ woposa no sei a na afra nkwan no. Na wadi ti sɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛnya ahoɔden a ɛwɔ nkwan so. Ɔnim sɛ ɔyɛ nkwan a ɛbɛkyɛ. Ɛkyɛ nso so a, ɛbɛma adeɛ no mu ahoɔden kɔ. Nyaadoa koraa a ɔde ayɛ nkwan no, wobɛhu sɛ ɔayɛ dɛ apaapaa mmienu bi mu na ɔde agu ani. Na sɛ wanya ɛno no ahoɔden no saa na watumi deɛ adidi. Ɛnnɛ ɛwɔ yaw. Enti ɛnnɛ adidie no deɛ, sɛdeɛ yɛfa so didie ne nnuane a wɔde brɛ yɛn deɛ, Nyame koraa na ɛdɔ yɛn na yɛwɔ nkwa na yɛda so tete a, yɛn dwonku ne yɛn mpantan na ɛyɛ yɛn ya. Nyɛ saa anka yaw. Yɛkɔ. Nkɔkorafoɔ no deɛ wɔbɛkɔ so ayɛ nkɔkorafoɔ. Nsuo koraa a wɔbɛnom. Nhaban a wɔde bɛgu nsu mu, dudu a wosɔre anɔpa a ɛbɛmo abɔ, ɛnnɛ asɛ ne nyinaa ayera wɔ system nti yaw. Sɛdeɛ yɛdidi deɛ Nyame amma mu a, nneɛma mmoa yɛ, mmoa yɛ. Sɛ anomaa dwɔn ne pirebuo wɔ wo dan ho na ɔbɛba na wode wo pɛ agu na anwummere onim sɛ ɔbɛda wammɛto a, wohu sɛ ɔkɔ ba papapapa na ɔbɛsi papapapa. Na ɔresu. Ɔresu kyerɛ sɛ nti onipa bɛn paa, dasani bɛn na wannwene me ho sɛ wo deɛ nka ɔnyɛ ne day time na menhunu baabi a merekɔ akɔbɔ me sese a. Na how much more sɛ onipa a ɔsan yɛ dehyeɛ, ofiri abusua mu bie, na sɛbe saa mmerɛ a kwaeɛ no da hɔ no, ebi koraa na monnim hwee ano. Ebi a n'afu yei na akɔ tuku plot yi ara ma nnɛ monnim mo hwee ano, nka nkurɔfoɔ atete bi atɔn adi. Nti sɛ bere bi kɔduru sei a, adɛn na n'animuonyam a ɔsɛ fata, momfa ma no? Na mo nanan bɛhu ara sɛ moasi nkonnwa na ɔte mu. Kwamena, wei deɛ woadidi so akyɛ. Abusua deɛ, yɛagya wo ama wo nko adidi so saa. Ɛnnɛ biribi atɔ sima wɔ fie, yɛpɛ sɛ yɛhwɛ na yɛtɔn na yɛde bi sɔɔvo. Ah. But ɛnam sɛ woadidi so akyɛ de woanya wo mfasoɔ kakra, yɛmma wo Sompa bɛyɛ FM. Nti wode yɛredua agu no, gye sese half yi na fa wei sɔ so na yɛ. Woyɛ nipa nka bi a nka ɛyɛ mɛduru baabi a yɛrekɔ. Ka ɛbɛyɛ fɛ koraa. Na moayɛ no sɛ, sɛ moyɛɛ saa na gyimini baako wɔ mu na ɛwerɛ dzi yi o. Na akwadaa nso wadidi a, na wei wɔ na deɛ ne dea na ɔde asɛe adeɛ no. Sei basaa. Na afei mo animuonyam anka ɛwɔ sɛ moyɛ no monya moannya. Abusua no tie anwummerɛ a, sɛbe sɛbe sɛbe, ɛɛ nantwie a ɔporo ayuo no, yɛma no di bi. Wɔn nhwɛ na wɔn ntoto adeɛ na ɛnyɛ fɛ. Na wei wanka hwee, na yɛ koraa yɛanyɛ hwee ama no a, saa berɛ ne so mfifire no ɛhu nisuo, ɛbɛbɛtena mo tiri so. Ansa nea mode sika no kɔyɛ no, ɛnyɛ yie. Mohu sɛ mowɔ ntwɛtwɛdɛ, mokɔ a na moabɛpem. Nti ɔmo nhwɛ na ɔmo nni no yie. Yaw na mede kɔ koraa papa yi nso deɛ na metu nkurɔfoɔ bi a ɛte saa. Abusua asase ehia wo sɛ deɛ nkɔyɛ adeɛ wɔ so wokɔ atɔ. Saa mmerɛ ɛfo na ohunu yɛ na ɔpɛɛ sika na ɔtɔɔ bi firi ɔmo Ka adeɛ kɔ ba ne sei. Nka wokɔ wobɛyɛ ɔyɛ abusua oh ɛda hɔ kakraka ɔmo koraa ɔmo mpɛ afuo mma. Ɔmo yɛ nipa bɔne. Ɔnya duru tam a sika ba no a n'anum ne kɛtrɛma ɛpere no a Ɔnkae sɛ ampa mmerɛ bi bae na wɔn koraa nnim sɛ wei koraa bɛtumi abɛyɛ sika sei, wɔbɛyi wɔ so ase ato deɛ. Nti me metuo yi, abusua adeɛ wɔ hɔ ne yɛnya nkyɛe, na me kɔn dɔ sɛ mɛkɔ akɔyɛ biribi wɔ hɔ a, mɛyere mo ama moatɔn bi ama me. Mahu sɛ matɔ me nkrataa ni. Ɛnneɛ kyena woreba ho na me ne wo retwe a, woahunu sɛ woagye me a me mabɔ dam. But wokɔyɛ ara sɛ nnɛ na wodidi na wofiri, ɛduru mmerɛ bi a sei ara na ɛbɛba abɛyɛ wo. Nti yɛn a yɛtete saa nso yɛnyɛ ahwɛyie na yɛntu yɛn ho fo na mmoa yɛn. Wei wode kɔyɛ obi yam yɛ nkyɛ koraa sɛ saa menkoa kyɛ de wode ama wo ɛnyɛ ɛno so yɛ adwene nyinaa bi nti yɛbɛsrɛ sɛ yɛnhunu saa anamontuo no Akanman no a yɛwɔ mu no deɛ bɛɛma ba deɛ wɔmmɔbɔ o Akanman no a yɛwɔ mu no deɛ bɛɛma ba ɛmmɔbɔ Rot no dɔɔso paa maame na awuo na ɔde agya ne mma Mmaa Sompa bɛnya FM. mmiɛnsa mmiɛnsa ne ama mmarima atu sɛ montra fie Monntena fie. Yɛn nyinaa nso yɛ maame na n'agyapadeɛ. Nso wobɛyɛ no dɛn? Aba sa. Nti yɛbɛsrɛ sɛ ɔnkyekyere ne ho werɛ. Nyame bɛkasa na biribiara ayɛ kama de ama no.